Medafo ni aba mama kechire ni ene so se de munyina munim no ye de onyankopon chia asomdie aba obi biara ho ye da adofo am otie mu am o share mu subscribe ye de obi bia se se mokoso na mutie nsem a ye de bayi na nansem yi no eye futusem kwase broni beka say who is your advisor na mennu me no ye bisa se wo wafutufo kra no hwan ni tufo hwan ne wafutufo ayonko wo maame wo ba hwan eti se ye bisa sansem we a ejina ho mansem bebre enti enne dia meka ne se menua a sabre wo tie me ba bia wo bia no tina se na nna me maame bi na sama wo de aba ye ne abusua ne adofo bebre na di nsem yi ho nkomo na ne nipa nyina ka ne se wanya futufo a asam wo hoyi na wo beka eniema bi a wo beye no awieye no edi ohaw ene animguase ede yare ene ateti bi mpo na de brewo enu nti nne unu ya ba se me no hia ya ye bekasa kire banyansafo badwendwemba se obetie nsemi na wafa futu obi na odi afirimo meda se won saka se de bia ye ka no amoa wo na ebeboa wo kina ebiso na ebeboa obi nso enti san count dan dia o na ne contractor no ne kwan na tene na se count dan dia ene ne chese aye ebusua manso meda se bebre se wa ya so obetie me ene adwuma dia me ne wo ba bedi ne ne ya me maame bi ye wo me wo batampa bi na sem nyina ne se ka kire wo maame mi ni suo ni o me ha unie tie na oni wabusua no wadofo enu abiensem imu na mo media ne se buya enti na asama me no wo beka ne ne no me sra wo se bom modene se wo be share no wa subscribe na wo di asem yi ho so comment bia wo ho no ya telephone number no 01521400810 me pa wo chew bom modene asa wo di asem yi ho mu aye beba se de wadwene be yew se de obeti ase afa na me koso asere mo se Mr. Adoba Kwadwo me hwehwe no me nya ante ne nka ne nkra bia bedi me ha enti ne sere mo am wo Hamburg na jama nkra bia so a eye papa Mr. Adodo ma hinkro ne ba Kwadwo se de me ka ne se be me bo papa dini ka asema enya ne bo ne so se de mpanyini ka de owo dini ne yebo enya Mr. Adodo anka obi ani Kwadwo enu nti ne me ka ne sa no papa nya ehwe eye ne ba Kwadwo na me hwehwe no me da se bebre me ma me yasam ne se ka kire ma wo mamu ensia ensam isese ne ye de ensam no se de nipa de beba no ye bedi kan aka na fe ya tena se ne ye duaduam na so tie bia aba wo befa ne adwenkyira wo de beba no ye so ya sanafa ye de tutu ye hofo eye wobi nima wobi kire tena se na ne banyansafo badwendwemba wo beti ensem bia se yo me mami na sam ne se awo mansia na sebia wo no mu no ekukuruhwi ase bebre ne wom na wode de wo nyankopon de drum no ne se wo ma ne nyansa ene nimdia obetimi de atete mofrei enu nti wo yo obi asebia mu sebia nya ado wo mfira busua wo ba ye ne sika kokko apiem na so ne mode mo nkakra no e ma ya mienu dikane be ma to so me yensa ne ba baka bedi akire na nna ya ma me yasem ne se eya ne mama ya mienu no awurade adom be nya ba bi asi enti ba bo pantampa pata sade ene wo kan sebe sa wo titwi dia ya ka se obi abo pantampa che se nya ba bi de ne ti ato sebe nya popadane ba si dane ama na tu afre busua emu akotena ho na ne ba ba ma a otoso me yensa no abrantie no so akofo obi ba ene na wo na kire se maame ne bai ne nase nyina no beti na de akoba ye ne se de ye nyina yenim ba ma wo eware yira a owo ba onu ne tu ne dini oba so wo a ukunu ne to obedini eti aja ma ya mpaife ba wala wo maame de akukuru ase odi ye nyina onde po ba bi anya diliti atunti no opene saa na abrantie no ko wo ye ne ba ba ma no wo ye no amfa ne ba nto no onu so sebia mu sebia nya ado on sire se nka ne ba ne mfa ne ba nto no na mo ne ekoba ye enkomodidi ya nipa adi ama na tene se eye na se ba no ne de ompene e ma benfa abofra no nto no maame de nka oni ho asem na akire nsem bi atete na maya mpanyimfo mi na bedi kan no me ne yetie nsem a ye de obayo se de maka no ye di kan ye se sa ne ye beye no ade ya nipa ne de beba no ne ya aka nti maame yasem no
ne mama ya mienu no edan na baka bomasi no a wotim no papa se ne ba ma na wo amfa ne ba na nto no na de ote ye ne se saa na se no ne de ompene ema bemfa ne na yi nto no enye nasem enu achi emaya na tete nsem bebre na de akoba ye ne se maya na sem abeka ne se benua be ma no saa de a ole ne yire no bentu mfiri efie ho se papa anya hwe a bone nya hwe ni ye chiri kokoso a ye ni ne ma be de be maame sebi mu sebi anya ado odam futuro nkura be maame no maame na anya nsa de be boso me nkuro awo be sadi otie bia bepe enti asam ni nyina kwa wie ya ne chesa abaya ne de nase na ni odene enti o ma be mfa ne ba nto no enu nti sebe ema yesu asenya ye babufuo ne be da bi ye ne yesi ye dane ne ya ma wukunu ne ba bi atena na abewalo na ode waba enti se saa no wo be ka fa ye maame ho de a ye tu asemi akoye asem na we ne maame di asem ya base emrante maye ene benua be mai no aye ntokwa bebre na wono maame de nkane de o sere se ne mama ya no benjai na nkane ba be ma no one ba ne ntena ho ne maya ne besa de ono abaya ne bu ne maame na amu be maame de edan ne ba ne be siye ba ne beje pro to see dan ne ma be maame enti se benua be ma no one ne yire ne ntu amfirifie ho a enti ase maame de sesei onu maduro mu sese atete de owom no na ni nyina ne ye bisa se enti de maya ibe kan eye papa ana se ye bone ana de abema na gina so ede ne ba na mpa so amfa ne ba na nto ne maame abaya na ti ma kire be ma ne busuani bi a ye mfa akora no nto no ama we de akora na to no enti de ye nuenum be kan ene de ye maame so akoye ba tan ya wogina mfimfini ene de asew na okwa awade no nti ye futufo na anya ana se sabe mu be ma no ne ye kwa ngire ma be ma kwase ya be ma jimifo menu ya ba bi abo aboti asemi we ne mpanyina twahyi a yatena se na nsam no bi no miya menu ya be ma achia me kwa me ne mafre ne se kwa me asangasi abedi aba wo sister ho nie na kwa me ba bi a wo bia no me pese ne masemi wo beka nti ka asemi bi e ma me ntie na mfiri achia me kwa me no hunti asende kwa me kan na owie a matoa so ama ya akọ wo die tie ochia me kwa me na se mo de brebe ni Ansana fufu ba bisi wani mu anan enam gusu ankwan egu ho na nkufu bia ye ho adwuma hwe obi adua bode obi adua banchi tomatoes nyadoa jemi ne nyina nipa different adua na se wo be dua mpo no kofo be do atam ashe akan mensu atwasa ye dua ne akan ma no be yaba na no baya ne ba wi a ye de akuka mu every baby ko eba no ama ne nyina be hia okuru kase ansana wonso fu ato ama na ya sa beto dia kwa adwosu ama obi akọ ama ya pai wo blaki wo an beto customer asa ne to wi a omo dia befia benoa atwen ma pen ama pabrani agina so awo ansana ya sankwan dia begushi na we nyine koso no obekọ ho su na bi chi apata e bi chi fish e bi chi wi ni ade ya dia ya nkwan ma we nya pedi nti mo ani sha de na de wo obi ayo obi tia kwa me ye tsira osanka bi o kwa me ka bi o munti o ochia me kwa me ni nia ba preko na mfra kwa me sa asama bata ni bi e de abanie na wo yi a kwa me wa wo bi da wa hu se de awote ye se de wotete wo mai na beduru baabi na obi be ka sem we bi a kire wo ana obe ka kire wo yire dofo sempo ba de ma wo me ma ne mfa ne nto yire ana me ma ne mfa mba nto a kwa me e de no kwa me o kire ye se munti ye ala di owo bi no ko wie bi ntiti ade bia wo bia kofo bi na ye ho adwuma na ade ye fa fufu nye mfato ansana fufu ba bisi wani mu anan enam gusu ankwan egu ho na nkufu bia ye ho adwuma hwe obi adua bode obi adua banchi tomatoes nyadoa jemi ne nyina nipa different adua na se wo be dua mpo no kofo be do atam ashe akan mensu atwasa ye dua ne atwan ma no be yaba na no baya ne ba wi a ye de akuka mu every day ko eba no ama ne nyina be hia okuru kase
ansana wonso fu ato ama meya sa beto dia kwa adwosu ama obi akọ ama ya pai wo black tea wan beto customer ansana ye tolua omo dia befia ben no atwen ma pen ama kwa brani agina so awo ansana ya sankwan ja dugusi na we nyine koso no ubeko ho so na bi chi apata e bi chi fish e bi chi wi ni ade ye dia ye nkwan ma we nya bi dinti mwani nshade na de wo obi ayo obi dia yo achia me kwa menyansafo no be ma nani ate wote asam abrante e kae eni be ma kwande de wo bibia no obi ne ye ho adwuma ko wie bi so asa na ko wie bi na ade odi fufu aye mfato ho ise wudwa panche bo de edi si so ne bra ne mu agina so awo awie ne betwa de ato ayo masankwa na gu ho awura ba wakwa awade na wo de wo wani nso ade ubu maame umu kunu maame na sabia mu ebia no maame yekotoku san burobe onkasa so ohom o maame bia ne bayi ankasa ne so no ne de anya ne ode no ukunu maame ne de na ne ode ne de na yo o maame bayi a ebi ode aye wunua bi ode aye wunua bi ba ode aye wabusuani bi no eno waja ne ho wo so be ma kwase ampanyina wakwa awade o maame na o papa ba wo abosome nkono no ne wanya oba bayifu ode bayifu awo no a wono otu wofo se oma wo mfa wo banto wo maame na so kwase ampanyini wanya no nsu berebre nsu daachi wawiyeye awade ye nchi awade ye tire awade anya busua e ka kire wo a wotie me nne se wo ye be ma se wo ye oba wotie awade ase wase ani odene nti wonto ne wo ma wukunu mfa ne banto no bani o maame kotoku sa burobe won kasa won home bayi yesu no de bayi aye wo ode aye wo nuanom ode aye wo wankasa homma wo be no o maame bayi fi no unua da ne kowensani de ye wom o papa abrabo eno de enye hawo ma o wase na nanu yedene no o so be ma wakwa awade no se wo hu yire papa awieye wo hu yire maame awieye o maame ye ne yedene nso bi ade ne koni pem o ye yie ene nsamwe empanyufo atena se enti asamwe ne ye chia me kwa me yakan se wo ye obema se wo ye oba wote awade ase ye de ani die ma de ani die se no ukunu maame abodama na oda ball so no bodani ni yem ne be ma na wanya ne nna oya krachi ni odress fefefe di wachi no odaye no fo na ukunu no nye no o ma ne maame na ne kufi ne maame na onye obia na ni odene onse no mfata no sa maame ne no fo ano no ukunu no nomye be ma kwase be ma jimifo be ma dodwontwie a wo so wakwa awade na wuni di owo wo mfa ne nye hwe wunua no mma wo hu abrabo babbo sa brei se be tuwa afiridan no mu a de wonim ye onte ase ye begina bonte naka nti afa no wase de mo okotena ana afa ni wo bebobra na hwehu se oba na wo ne te no se ya mpo a wama ne baabi te no ani no okira wo de ope no na ebedu so no be ma baabi yetena asemwe me kasa kire benyansafo badwendwema be ma yi wo o maame wunua no ma no mbasida na wutima wo yire no wama ne baabi yetena po no a kira wo se mfa wo banto wo maame na ebeduru se baabi a wunua mbenom be ne be maame aye ba akwa be pan wa firi dana basinu no na wo bekwa akwatwa wase no wo bekwa akwahane dane no saa bre no wono be kai se eni enna esiso enna ebi abra wo papa wo no saa bre re kakra wo ne nsem atade bi ode hyewo empaboa bi ode hyewo baabi bi oso wo nsa do koye wan kai na nsu a wo be kai na sere na de ndi ogyawo de abusua ka ne se hwe wase awiyeye okwa awade a hwe wase na wiyeye ehwo no behu de ye so wo de besi se wase ba etimu ye wase be ma yakayaka de se wase ba etimu ye nase okunu maame ana na kuma bi basade a hwehu se efie na wo kunu saa ne beto ena asemi njidi se banyansafo badwendwe ba te asenyase nananu ma betie nsemi empanyina betie nsemi momma ye nyina ye ntie nsama ya maame kan ye yentie nsama chia me kwa me kan ye de abusua tena se duedue mu na nkasa bia mu se bia nya ado
obi ade enye ne ye na ka obi bodamfo wu e ma be kofa ne sie no ye na yie oboda no na oti abontine o nanso bere owu ye no ye to adaka de tum efiri se ya amamere ye nto ntwene na asema meka wo sa chime efiri se ma me frɛ me no na ye ne sun se ma nya hwe amamba pa adanye mbosome nkono ano menofo na se okwa awade e ma yire ka asem se kire no e ma mba be ma so tie a enyansafo ntie enyansasem eno na me ka asisu bi nse obi bodamfo ye nade na nka bodamfo onwu ena abontini nwu ma ye nkofa no enkoto fundaka emfa no efiri se ya amammere na de tiro da abontini ne de ya nkofa na mafie sabi adwene ne nya adwuma nanso eduru se na wie ye so ye no yenya abusua yenya adofo ohu se bodani ewu ama nipa esuda asama meke wanti ase ene ntini maka kire se wanti ase na obeti ase kina nti samoa so a fama bibia na aboa no eye obi nima obi kire se ya na ye bekọ no asem no wo de ba ye be kasa de wo de aba no ya maame ya wo mansia e ma ya mienu dikane be ma de otoso me yensa no awade akọ ni nua man masidane ama ne timu na yire so timbi de akoba ne se maame na ni odene nti onto ne bedini na yire na aka kire no be ma kwasea be ma jinfo ono so te de ne yire ka se na se wo yo ba no wakọ awade no de sa adwene we kwa wa wiye be ma wakọ awade wase be ma no se waku na wiye de wanka ye nsu a obeka ya sere obi nima obi kire asema wo nse kan sende fa mo ne bi no nua so fa mo odua me da si bebre mama ka kire ni eye obi nima obi kire ma bejai ni se puya